Chianamon, Pa, Ama, Afuano, Ene, Mrubini, Nkrakeni, Yabai, Abraham Texano, Open Rana, maybe a brand of Bedunso, and Namia Duma, many assembly Penifava, Darata was Sompa Rana, Na Yapebi, Abomodenso, SCD1. Yakasa CCA, where is 6-unit classroom block for the primary school? It's about time as I say it in JSS and so I say. As I said, school be air when school be in the course of time, the government they said, if I pay GSS and so as I have become what I say. There's a grano, every primary, no matter GSS no now I'm child crime and call baby for. It's a woman pipe for my na Yakubon Emma Sika Emerald Man na intermediate business and puntuing. Payepa na sika emra kronimu wei ayonimonyamfo Johnson kwakwo drumra shebedwania wo hafo no South West abato mpeso so na wenye ohema no nia wei yebra wo commission 6-unit classroom block ni wieye na amra shebedwanie ne kasa ya no ne yakotie na afemu yankotie wo ba hema Johnson ye otoso miensa empasa so traditional council afanya mode amame ne ewiye no correct teenage pregnancy dear no kwasem ade a atia to say ewo ye mansini enye ye mansini mu anko mansini awodo webre me did say one of the problems are rural areas here face pa but my emphasis so my made me did say was me kafa me mansini no correct back to school campaign no na you say na mabunu no as early as primary upper primary like from primary 6 konini na no mutimi ffru enyem na say no de me hu say me traditional person me queen mother here me me kaka metimi aka say you problem e na ya sudie but sankofa empanifo si enchi e wasi e sanko back e realize say your traditional ye papa enkane no ne nana no mu use a e boye e ma teenage pregnancy e soti because tetene ne anso so sample wanyin sai ni so akura bia de ye de aso obi a timu ne say wunyini drum panyin fie so a na otimi kura wo ho a ye be ya wo bragoro ama obi a abehwe ne a praise wa bo wa baso Oba hima ya wo mpasa so traditional council na Adamson ye otoso miensa e na no de afutuo ema ebebuno ye kwa NPP amanoko no etimu na ye giramo e wo tanno no fabato mpasua so ya eye ahafomantam no emu na wamara se bedwani eye maame Frida prempe ene na ka wasa abato bi ekoso e wo NPP amanoko no etimu na so de ye nua be ma kwadwo mframa ato ye ene se abato no enya amaso adentia kwadwo nyame asum de nka wanwumre yi Medyo simina be na boko de kwadwo nyanko panda maboko adentia abato enya amaso yi Minya midase said wadi kan achimu na anwumre no Sompa FM na Sompa TV so na na pen na nyina enim se abato be koso ewo Canon of MPP amanyoko ni dimu na sirinti ama hono de na twen se anase no no dile ni se na nke so mu etokora dada anta na nyankopon ya adoma eyi fiade di enum ya no eye afman kemia se no vetina executive election no omanya akwanya nso akwakoto abane bi nanso obi ede court injunction akoto eye constituency election na so aninti ebra na NPP amanyoko no mo yese obi an konkoto abana onkoyi omumu bedi abatom be siasa kanifo nanim ewo MPP amanyoko ni dimu no ho de no de entimi amaso na de koba ne se delegates ni bi ekirima yayi omudi afirim ana afi omunso a na party ni se omun ekoka nteminti omasanchi omu kakra omunso party no esa ko meeting ema
regional chairman and regional secretary the two just say ubia suspending ni bia no on samra party no me yejuma sabi MPP amanu kunun ometi medim kunun 2024 nanso na access anko for no munya akonya nti emomo do masem for court ma court ditum say said the no mesi ko no mko sisi asem no na omo san hweda bi mbakwa akoto abanu ma national bem regional bem amoma wie bibia nti delegates yi umudi free mu omo eba abonim sanso anoma the moment suspense anoma ye executive no omo se nya akonya a tese no omo ba be gina dim nti omo wie bibia na ino se ene dey ana abato ne baso ewo etanoso ene minya ye delegates no omo nyina ba omo ebeji omo accreditation omo jewi nsentefo ebeji nemum nsentefo no kra no minya enya sembeto a oba itimi ho anim yesede do de ya mfrew enti dodo na ne gina kiri na omo kwa ko banko wa ana esenka regional minister eba ana DC on so tanon of and so eba nanzi nyam jese regional minister say wono do nim dada say wakacho msenka bato no baso benada enti wonim se enekura no mo eto abetan se odumadi ahodo mo kodi DC no so ye hunu ho enti na ba sa no na se election no mo calling off ema anya minya enya asengo to a se BMP no no buofu pa na delegates ni bi nso echema se de normal course no omunim de ntia ene de ye from so mo ba beto aba na mo ba he no yenti man to aba na ntintin ntitim se na bato no ene delegates ni buko pa mo pa ba ni di e ba ena to mo nso mo pe regional executives ni so be buko ene na asengoto amanfo mbe buko no enya asengoto obi last hour obepeni ni pasere ya obedi nkuni mo mba he no abato no amaso nti se de tanan no constituency election na pa de constituency secretaries election abato no na amaso kwayo mayena wase why na me ya domo a efiri kire kwa wadawroma ye beba ho no pa na de wo bia so de abreye why men sir ye da se ye nua be ma kwadwo emframa na ye tenenka e free tanon north about on person so ye wo ahafo mantam no emu ye boy homade bia so ye benya ye wura atu ahene entwi wokọ ahafo mantam no emu a wono na ye hwehwemu na afa so di animu e wa bato mu e de ma NPP amanyoko no na nka ye busa na se ne akoso wate na enchechemu ban ana obetimi de amayen se wuyidi enua no e de amayen no efiri ho no mu a e de ebiem na wo ho de pa na koso a amade esiye no esiye na abato no enya masofri se wo no abato no yese e baso na sempanifo ba semtrofo bedu na saba na nya maso de a na kire se basa no na eyade se ehadwe pa na nka se edase ne ya abato be baso a enya amaso no de no kurani wani odo wonka esika ba ya ne ade basa na kire se ya hadwe pa obi kura ho no beka se ne ya kire se meme ba ya ma nya kwa meto aba no wan hwe ya next time obi ano enya ade se metimi ya to aba no biem te basa no a na kire se ya ahadwe papa yenko ahwa no so na yehwe se benya yewura atu ahene enchia opani yadase mo adwanwumre Sompa FM so ni ya Jamira na bibia boko de misadwi adom bibia boko NPP amanyoko no timu enema tesen yen misanya me ya adomo a efiara de muni ada jekura enema tesen kakra me na se na me fanchi akase ma Sompa FM atifo nyina na menchia IPP for our half in our so. Then we say it's at the pepe. I have 15th and I be nomination, sir. Ubia or person Okujina Aba, my total sub as MPP, regional officer, no, or who can say or the platform maybe, or regional office. Empty a contract, and Namiensa. A group, brother, no, and Mreno. Na dipa mako abiasa mienu na afa form mpese eto muso aba dombe regional officers or ahafo e chairmanship dibre no nipa enson first vice nipa miensa second vice nipa mienu secretary nipa miensa assistant secretary nipa miensa treasurer nipa miensa organizer nipa miensa afi women organizers mienu na Nasara mienu na youth
miɛnsa na youth so so yɛ miɛnsa na ewie no na sɛ yɛ no ɔmuhyia na yɛtoto wɔn ano a broni fɛ no vetting nti vetting no so ɛkɔ so ɛma ewie no yawada efiada no committee na adwene mu no apɛ sɛ behyia aspirants no nyinaa na yɛ no ɔmo adi nkɔmmɔ wɔ abatoɔ nhyehyɛeɛ a ɛkɔ so no nyinaa ho nti yɛ no ɔmo hyiae ama obiara de n'adwene bae sisi yɛ adeɛ deɛ ɛduru so a ne sɛ da ɛwɔ yɛ no mu a ɛyɛ da fiada ɛyɛ 27th May Friday ɛna committee no ahyɛ sɛ yɛbɛhyia awɔ Zania Otis Hotel ɛwɔ gɔɔ so na yɛde abatoɔ no ahyehyɛ so. Me rantwi yɛn nua bɛrima yɛ a wɔto yɛn krade free tano nɔfo no kyerɛ sɛ ne nanka wɔ sɛ ɛhɔ deɛ no ba so ɛfiri sɛ obi de injunction to so yɛ a ɛnya ama so wɔn nso bɛtumi abirifo yɛ kakra. Medase na tano nɔf deɛ no na injunction wɔ so a ɛwɔ court nti party no etu nipa ma edi akyire a sabere a me no kasa yɛyi injunction no afiri so na ɛne mom ɛna committee no hyɛ sɛ ɛsɛ yɛto aba no na ɛnɛ adeɛ bɛkyi ɛna sisaeɛ kakra ɛbaa ɛsɛ polisifoɔ a ɔmo bɛbɔ ban ɛnom ne ade no ɔmo advice sɛ abatoɔ no ɛnɛ no yɛntwe sensɛn kakra yes ɔmo yɛ da hu nneɛma clear saa nti ɛba so a ɛmmoa yɛntwe sensɛn kakra ne saa nti wɔn de krataa akɔma electoral commission ama electoral commission ɛsɛ wɔhwɛ na wɔn yɛto saa abawee no ɛnɛ wɔn ti wia mepie mu wɔ baabi a yɛto aba no ne nti na ama abatoɔ no ama so ɛne nyinaa akyi no na regional minister ɛnni ha a ɔno nso so ɛdi nkɔmmɔ bi wɔ nkan ɛnɛ anwummerɛ yi wura bɛba bɛdu obɛdura ɛnim sɛ berɛtia mu no yɛbɛhyɛ da ɛda foforɔ a yɛbɛto tano nɔf aba no. Okay nti sɛ sɛ de munya nhyɛ berebi anyɛ saa yo na yɛ reporter no kyerɛ sɛ na amanfoɔ nhyɛ da nte wɔn ho asesa ɛfiri sɛ ɔmo boa ɔmo ho sɛ nka ɔmo ba bɛto aba delegate asɛm na meka yi ade communication no ankɔ to that level ana na meka sɛ anadwo no ɛna police ma yɛasote sɛ abatoɔ no ɛntumi ɛmma so na yɛ sɛ adakyi yɛyi na communication no ɛkɔɔ so okay na binom nso so afa kaa bɛduru beaeɛ hɔ wɔn nya bɛduru hɔ no nso so obiara sɛ ɔnkɔ n'akyi na yɛmmɔ mmɔden a ne ɛnto aba no nti mpanyinfoɔ yɛ biara sɛ nka bi a polisi bɛma kwan ama abatoɔ no akɔ so anaa so ɛntumi ankɔ so. Besantwi asɛm no mu ada hɔ nim sɛ firi kyerɛ kɔ deɛ wonni adagye koraa na wadaworo ma yɛbɛba hɔ bra no na waboa ɛkɔpem sɛ abato no bɛma na wie yɛda ase pa anwummerɛ for your time mɛda ase abere bi a mɛfrɛ me bia no yɛbɛdi nkɔmmɔ ne akyerɛkyerɛ atiefoɔ sɛdeɛ ahafo regional elections NPP AC ɛkɔ so yɛda ase papaapa yɛnnua bɛrima yɛ a yɛte ne nkan ɛyɛ obi a sɛ wokɔ ahafo mantam no mu a wɔno na ɛyɛ hwehwɛmu na afei nso ɔdi anim de ma NPP amanyɔkuo no sɛ kɔba sɛ bi a abatoɔ ne ho nsɛnsɛm ɛkɔ soɔ ne din ne owura atuahene ɛntwi for your consent from Sompa 93.1 FM so no so gusu a wutie and men on sia kase bo wadwon kyerɛ won susuye no for Facebook and YouTube ebrepam ye bakenkan de amount your consent from and by first ade kyene anti asem foforo ye chi na sembo no ma wote a etwan sunu mu se hyew na ate agrada mu ne nyina no se wokɔ bono mantamu a kuro bi e friend se doma e na rewo semosie suku ni abaya wanya fie ne dunum nipa bonfo bi akwa kwakire no ma make say won mu akwa baba won a ene waye nyamedia ye bomodin ase ensa beka wasti bentum wa homa no so ne na di nkoma bi san sa so ede ba de pa na ba ya amene baba wano wafiri mu sane wo kɔ he sane wo kɔ di dwa wasti nkwa na betimi akire mu am ya te ase yankɔ ne wasti nkodi nkomo wasti majoe. Hello, what's your time? I am Wajo, some passunie. Let's come in about. Oh, here, dear. I'm not doing where you're far. I didn't me see. Ababa Augustina, Adoma, I didn't buy a chair way. Hello, what's tea?
Hello, Minia. What a man catch mu a dinner see ama baba when you fear dunum. Nipa one for Kunisa. Minia, but I say, Obepin, our drama, I was sending a papa, Nano, Yawoda, ever the said Saturday. Certain place, Uganina, on a national. I'm from any assurance to me as a police report to my boy. Now, coupon so I can't and pin for never. I'm a Saturday, Pabon Fono, the Chimney at your mo. Now, they're covering and I say, I took on you, I have back home or self chapter. Do not want some say password or any some more such a I do not for and a kambu or whatever the my Kuba quiet torture most. Asama making a one Casanuma sem and the DCOP Wakiansa also any phones and triple any. Now, or what echo on to what the most say or echo to me. Now, 2 million and a component of a G, little Bakubia, a million Bako, a cheapo and prim iron 1.5. And into Oka, Chicken Unina, a boomer, not to say, a million. Now, Lantiana so at 2 Mohonetica shown to know. Let in New Samiro Mansano, no much media conform, I'm a power so mopeno, or Message Yaka. And into the buy and say, Nantico, you need a ball or Mutim Pop, a part of the say. Like I read the Nafi, Babono Chrono. Now, and who say, like I read the beer, no, so all your Mawabon can it. And the catcher and say, Wabe. Now, on Fabian Cook, Rubako, so I feel a punting or more aircraft who be all. Nothing I may have done, Nibu say, Pana, the $1,009,000 was able to ma, Bebema, Ragia, Radano. And he ever started Pragavan and so in Nizuma. And Ocata Sana said, yeah, or the Mobile. Although it could do a punting mono. And go for a catcher and say, Nipana, Bebe, Renano. They will near punting Namu or Kubako Trasua, Jeff Ugaho. You don't cook that home, don't you uncle here at Blantiano. And also Emma Praga, where they do it with Tuma, or do a cool jaho. And now consider who could do with you who say, Quina so why be, Kama, Kanko, Nipan Fasono. And I don't say, oh dear, like I said, the Pacific Bonia. Boneno, which may be a very dear bass up and about so, Praga, Lemene, and Umia, into me, I pen a Praga Dano, or better say, Muslim from Kukuru, I do I echo. Let the other more in the uncle about the boom at Infidine. A banasano, no question be. Said an arsenal, a chicken corner, yeah, and it Praga, so no fool, yes, on the other so. And yes, and ya. Not when you energy and living. You can say one or more air persona and about fast cana or the war. Traga Radano, not come home. So then, we don't need to know who's a good one, which we didn't want it until a fan bottle. The annual room said, O Gani, no, Japajano and Keda when you get him. Now, so you go for me, H. to get the Cochino, and the kind of one that and also ma Praga day of 1 hour and Seattle. I would have some to say, or a chance of better curtains there, if you have been a cano, the Koyano, 1 civil, 2 civil, a way of a crowd of Pragian, not a smoke of Blantiana. Or one time, now I Muja, and into the buy and sell so Mugani. Gania, a Ganano, Minia, and an answer could be a Blantia or your Rasta mine. Na so fee, no mother yen say be a home could be only we and I said, and send that up. So only said Blanty and say, or more pay we and I send that up. But home so and for Eddie Canny up on the roof, our radio stations to say, oh, this and be a coso. You, Melanti be now, my pretty for Assange. And your Blanty and gave a chance to say, oh, my baby, and then send it. And I offer a pretty boy, what of my, the one Melanti be a Papa and Chenny. I bet they could read in Sanum. Now, okay, but that's a restaurant. Nti osere authority for say bemra na bebe to one of it say bia odi sama akochi omo ne gu bibia na e ba sa no ntemu a authority sadoma e wodo man nkuru e ba omo ye ha omo okopie ga ho omo koye no na mlante no ete ho no mu a e moja ayo mo ntade man ntemu a ye ma omo so e di omo e ba authority for so ka chebe to omo no na no fieda e na ye fre omo se ye to omo no na ba ko jitu se onre de enokre awudie na akoso no omu ni hu bi ba akoso de se da bi oni hu
ɔmo bu aberanteɛ bɔ no a wanka nokorɛ na dɛmie ɛkyerɛ sɛ nka na yɛsika na mo kɔ akɔpɛ na mmom ɔmo ankɔ sɛ mo ɛkɔ akuku nipa no na ɔyɛ a yɛsɔbɔn asobrakyeɛ ɛna ɛnam so ma ɔmo de sika no ɛwɔ no a ne nyinaa mu no bango no ho a sika no nko ara wohwɛ aberanteɛ no honam atutu a yɛka no yɛ no sika no maakomako dua sika no maakomako 30 ɛna yɛde wɔ aberanteɛ no a yɛde ka no baako wɔ n'akoma ɛna n'akyiri ne mfene no kɔn ho deɛ ɛna yɛntumi nkan a ɛna so ama aberanteɛ ato ananom ɛwɔ ɛnseɛ do ɛde ti n'ano fie da na ɛna yɛde mmeranteɛ ɛkɔ wɔn fie ɛyɛ district court ɛkɔtoto wɔn ano a ɛnɛ yi mpanimfoɔ de wɔn akyi ɛwɔ abankukum sɛ nyankopɔn ɛyɛ adoma bɔsɔm yi a yɛwɔ mu ne da ɛtɔ so aduonu ɛnwɔtwe wɔn bɛfra asɛm no na afei baabi bi a wɔsɛ yɛde mmeranteɛ bi no yɛde wɔn akɔ kuduru na wɔhwɛ dcop buase ansa kyerɛ sɛ wɔn mfie no baako ɛwɔ 15 dunum ɛna baako so wɔ 16 dunsia nti ɛno kyerɛ sɛ wɔn yɛ under age sɛ nkora sise etimi nkokodi ewu a yɛ asɛm no bɛtwɛn so kakra sɛ yɛ ane ne ka no ɛyɛ bibi a ɛwɔ hɔ ɛnti wɔn ɛtwɛn so kakra na afei brɛ pam no na ɔkora ba bɛto abɔntene bi a asotwe bi a ɛwɔ hɔ no na yɛde ama ɔmo nti mi nua wobɛfɛ mu ɔdɔmade a ɛyɛ awerɛhosɛm paa ne deɛ akyi wɔ dɔmade no wasti woayɛ adeɛ paa wabɔ no nyinaa tofoɔ de ama yɛ no aboa me ha kakra deɛ wawuo no ne din de sɛe wɔno nso anya mfie nso sɛe deɛ wawuo no wanya mfinhyia dunum na yɛkunu no ɔ 15 na sɛ age mate mpo na ta sɛ age mate ɔmo nyinaa mfie na akɔyɛ pɛ ɛno nti na yɛnua yɛ wawu ɛfɛ no adoma Augustine no bi sɛ obɛtumi ne mmeranteɛ mmienu no afee so san sɛ ɔmo nso so nkyɛn no ɛne na nam so ɔmo de sɛ ka no wɔ na ɔyɛ mmerɛ a ɔmo bu ne yɛyɛyɛ no nti deɛ wawu no deɛ yɛfrɛ no adoma Augustine a ɔwɔ 15 years wɔsi yɛbɛde wɔse wae ɛne wo nkyerɛkyerɛ mu abusuafoɔ no yɛte ne nkan ɛyɛ wasti bentum ɛna wabɔ ɛmu nkyɛmu na ahyɛseɛ kɔ de yɛte ne so ɔyɛ ɔbaa sɛ bɛrima mmom wɔtwi pragea yi bi ɛna wɔnom akɔko no age mate nkɔda nketewa 15 ne 14 years wɔnom ahu no sika pɛ akɔko wɔnom yɔnko yɛ a wɔanya mfie no dunum ama mɛka sɛ deɛ aposifoɔ akyerɛ wɔ mu afutuo akɔ ama mmabunu sɛ ewiase a yɛwɔ yi onyame mmerɛ ɛna yɛ mmerɛ pa na nyame yɛ wadom na wotwɛn n'anim na sɛ wonya n'anim berɛ a ɛno ne adeɛ yɛ na ehia yie paa sɔfopani a wɔde asɛm yi ato dwa yi ne din ne prophet Eric Bafoɔ awua wode wɔne kyerɛm ɛwɔ akyerɛmade a wɔde ne sɔfopani yɛ a wɔda asafo to din Global Church of Grace ano na wɔde saa afutuo yi ama ewiase no afei so Ghanafoɔ nyinaa sɛdeɛ yɛkenka asɛm sɛsi a mepɛntɛm anya ntɛm nyame berɛ ɛna yɛ mmerɛ pa prophet Madwo Sompa FM so nie Madam Roma, ya egaba. Papa na pombo ko de. Ya me no mpa ebo na so e. Nyame adom we de wasɛm a wode ato dwane asɛm ahyia o. Emrantie dunum ne dunsia. Omakokum omo yonko edunum sɛ omo kopesika ho nsɛm apagya e wodoma. Menim wasɛm ye pɛse yɛte ase ye pa. Kakra me pɛse me kan sɛ ewiase agyapadeɛ enipa nhwi. Okan Matthew chapter 4 Baby, I yes to shout to Satan say that if you are seeing Munuman, mamma, so the put was or in here. It is sound of my way now, but the Satan free me so call. And then upon some ashes, some one, or the Manti and Mabawa. But the member would be a Tiasiana, do you say? The beer will be a say. As one fast watching Nipa. Because some people I don't put my share you. Now, what at the whole air chair you say, you don't want to say we are saying a dear and Uncle Beer. I would see we are saying a man of Friday and only the when some of Chiagini and in Aquativia say Japanese. And the young woman air cost movie. Now, the Miss Lemon say, everybody mre, and the young pa. Saying, Mr. was at the ways what to be a year. And someone a brown brew. Obia Punkum repass the Chimojan as to say that we are da on pay. The old you could have said, we are so Christ. Now, what Dina? Dina, Yana, so for Naya, but yet the night. Preaching at the many penny and power also. And the many pa, and who say, oh, woe at the whole chain, and they am pretty preaching. Sompa young myself was there.
Yamasa preaching intimate youth, you know. Yamasa preaching intimate youth now. Because you are walking, you are walking, Kuno. I'm not sound of my way, you know. I see what my who say. They may never say that Padian and I'm sure they cry and pass one bay in the mission. If you got a mind, a prophet Buffalo, Kakametia catch of the say, and Tiamunsem, when you're in it is Ghana who open, so the baby do, so the Dunyamin. If you ask what was it, I would change your mere, can your man or be a papa at the mount. And I didn't say 3.1. Now, I'll take a clear one to them. Now, I'm only see OBDA, oh, your mere jack or bar. And this is a good day. I did it for you now, amen. Amen, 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 amen. Papa, what's in what the papa. I was just of a penny and anything come away, would reach them ever at Ramadia. As I forward to the Global Church of Grace, one of Pania or Dano Nidin and a prophet Eric Bafo Ewa, Nafutu Sem, Penisa Sempa 8 year. I don't got a photo, sir, area Semudi dear. When you're here, Yanka Hokorano, dear Diababa Samian Sanka Conan-Nanshaw, Sansa Pomdi wom, and your way upon them qua, and many Pediani Sipisita, as a Sheni Pediano, a subway Yarwa who drop in one free Pedianim, and two quadroco tobacco to Rosawa Bema. Our dear friend said what Tamilo, and maybe Pahonda, and no period no rank to Mukrank and Numre. Walk out da what Jariano, Nanny what blendy be. No one no more, my one soon shall never change you young kama. Na bibia tumi akoye na wo ba santa mantemu a watermelon na busuafo ye budi tot sani omusi beton no krampo awerho kwa woka wo mso o sesi anuoma boa ye den sani anuoma keka ko ni gisa na wo se ekwa watermelon no e wo se yetumi twa na ginamrabo na de mama nkrofo no mototo sanso no boa ene wo kwa bo no east mantemu a ne ete chekere se watermelon no kura ebu wo mse chaw wo munya tofo onu ato ekunsa dumase ene amane boni wo hene ni ama crunches of mame premier ni koye ene akuafo bi kodi nkomo no chese hwe wo mkro munya tofo wo mo sra de chese meto bi ma wo na watermelon no de ahodi nkuto woni ade hye bi edi nkomo moma entie bi Since advance for ye abrewati seme mi hudi mi kasam kotomila betu me wie mi nyamfa so 1000 kra eni bread ye di buanti ye sraba de se won ti de ni no ma hwe ye ne ye una mane oh aden wo koto a winya sika kra ntua kwani ka wo baba beton mi lo pa mi ensa 5 cd aden ye bread ra mo papa ri do mu na jimfa so no baba papa i be jimfa so wo ba ko 5 cd o ba twa 10 cd na ya do ya koto hin yesi ye nya fi bra ni ye bre ha kwa hwe mere wafo pa te se ye me de safo adwule o ba safo o hawa mo nemu wa ha anything o ha ne de e bebre every say ye hayin adwuma wo ha titiri wa akla blanti a went me anko school amnya abanya adwuma bi anya mobile bi adwuma be ya ne se obedo ne ha na do no ye dua bro but abro no enya dodo se watermelon e ye adwuma ye we ye krom ha se no man kasa frititi nyina no ana ye maame ne ye papa nom ye nyina de ga ye ma and so they say the system ni mu aye no watermelon wudua ye nto pese ukuyani na dua watermelon so se wudua e 3 months na efriwe ko biye sei enti se wudua acha ye bosumi mienu na otwe mienu wo se onya toni ma ne beto se toni na ama meto na efri bosumi miensen ko biya wuni watermelon ka wo body ye adwuma ni nyina no waboka agu ebinum timi dua bi de pumping machine ye bi mfiri mfitianse no omo de bi asase na meloni woni nti no omo timi nya toni ma omo to na enyafo na omo twe nyame nsuo na omo de adua na omo na dua ne kese no nso eno nso ni bedu ho no toni bi ama ebiso omo firi kwan so ba na nkomba be fa no omo ba omo se lolo fe ne bo ayede obedu mfa so obenya nyina na de atua lolo fe enti se omo mabiem enti ya ne ye be ya so ye be kwakuafo no ne yakoto ne abeton ne nkaka se so ye benya bi ahwe ye ma since advance for ye abrewati sem akuafo ye warmudua watermelon wa kunsa dumase ne amane boni wo hene ni ama crunche ene wonum ebonkomoyi afei bolobo Ghana Premier League games no bi abaso abusuade atienie Dreams FC 1 West Africa Football Academy charity friend Wafa almost 1 until 1-1 Bechem United 0 Lagos City 0 Bibiani Gold Stars 2 Red Tamale United 0
Elmina Sharks 1, Ashanti Gold 3, Kalela United 1, Ken Pfizer 1, Accra Lions 0, Adriana Stars 0, Krabia Kumasia Sante Kwadoko 0, Brekum Chelsea 1, Afe Yenko Amanonien, Asna the Gunners Agise Tio, Mikel Arteta ne Mrantie no, Omushe enum Emma Frank Kwabra James Lampard etimu bako, enti Arsenal 5, Everton 1, Brentford 1, Leeds United 2, Brighton and Hove Albion 3, West Ham United 1, Burnley 1, Newcastle 2, Chelsea the Blues, the pensioner Abidjan Brew, Chelsea 2, Watford 1, Crystal Palace, Jordan Ayew Timono 1, Manchester United, yay, that Benechna, United, Titimu Tirehos, Crystal Palace 1, United 0, Leicester City, Daniel Amate Timono, almost say a 9, Ama Saranten Salisu Mohammed, the Timono, Omotimu Bako, Liverpool, and Wolves, and ne, Asem Kunyapa, Asem Motiapa, and Sipa against Super Bowl, and Yasam Ketuakra. Liverpool 3, Wolves 1, Nahana no be a Hebi, Man City 3, Aston Villa 2. Na table no send City, ya boy, yipi on ya boy. Man City na JU 93 point. Liverpool Tosumieno 92. Chelsea the Blues the Pensioners Tosumiensa 74. Tottenham Hotspur Tosu and 9 71. Arsenal the Gunners Tosu enum 69. Manchester United ever Tosu Insia with 58. West Ham United Tosu 7 with 56. Leicester City Timono Tosu and Song. Leicester City Timono Tosu with 52. Brighton ever Tosu Konon 51. Wolves Tosu Edu 51. Sansu na Newcastle United Tosu Dubako 49. Crystal Palace Timono ever Tosu Dumieno 48. Brentford Tosu Edu Miensa 46. Aston Villa Tosu Edu and 9 with 45. Everton the toughest Frank James Lampard ne Timono Omo Tosu Edunsia with 39. Leeds United Omunya Mutra Didim Omo Tosu Edunson with 38. Burnley, Watford and after Norwich we are marching to relegation. Emunsem no. Na uko Serie A no so Spezia 0. Khalidou Koulibaly K2 ni team no 3. Inter Haja Kandeba Inter Milan team no 3. Sampdoria 0. Sassuolo 0. AC Milan 3. AC Milan je Italian Serie A na wie. Salernitana enu Udinese na bebo. Sanso na Venezia ne Cagliari. One league table no abusia. AC Milan dekan 86. Inter Tosumieno 84. Napoli Tosumiensa 79. Juventus Tosu 9 70. SX Lazio Tosunum 64. Association Sportive de Roma AS Roma Tosunum 64. Sansuna Fiorentina Abetosu and Son 62. Atlanta Abetosu and Watch with 59. Abusia yamfansi na yabranaso. Ye jina resuna den semne nyina asi kuku agenda voice editor wo boa bi no achi na kosia somwa wo ye na fam die ohene ni ama crunches of mami premier ni motene nka na afenso ya obo ma libia boga wonu nyina na kabo mu afieje wa kwade na afei kusi Benjamin eboso wonu so boa bi papa ye nkonya Rocky eni PK Akiola school fees ene nana ya onu nka ye nyina Rexford mu nyina ya damose papa na mo yensamfo panyinu wankasa eyoro asante abua Benedict ena nuanu mienu nso no de soma ne kosia no nwe se mekenkan emfa emamo bidin ene akosua ajiwa kode mene menuadoma nana kwabra kese odom for no ya adomo a o chano pa e besa de hyemu biom erada so den kaina.